Yada say Samu akwa baby me Adom TV Badwam na ohwe no. Yada sister Sunday be a guy. Odi ni team na say Sandra Akapo so. So on dia hosepe na bre na wukodie. If you don't so mbeba nti ya nya bre na hye. Adom TV so Badwam no ya hye dwumadie na kama e de amo yada say so je bre so. Na ohwe na me wo Doctor Time da so. E wa ha wa je na dwadada na time da so no so de on so mfa ne time ni agron so. Atena se dada ntia ne mekono ho straight sana menini wi na afi aboafo papa bi aboye chidom se yemfa afisem nkomodie emre wo no eno so metumi ede abro nemum happy birthday nko ema Apostle Japhet Chum wo service radio BA sunyane belated happy birthday nko emfa maunua ba adwoa omare Lizzie ene ne yadwuma wo multimedia haye makeup artist ba ko eno no and always show a happy birthday, brother. Nyami Israel, nyami nyo kesiye, ngosrani nkoswanya kesiye, wabrabo munti. Apostle Japhet Chum, or service radio, BA sunyane, a happy belated birthday, and rane with a happy birthday, and call and far and mouth. Doctor Time, that's so, yamuachi. Mejoso. Na bibi aboko de. Nyankopa. No pensu fitano so ni gold na blanket kama ho efe. Pa. Yada se papa yenhwe neja adoye ne de waya say ya breaki kakra ho. Ye breaki. Egusu eye. Oh say ya ka say Easter Monday. Yo. Ekosi no Friday. Ye che TV 50. Another 50. Ye che emoni anwa. Wow. And ya sa ka say nipa bia onu so betumi. On say Yes Christo sa obi yale was kwana kodi dance here. So wo a obekwa kodi dance no we nipa 20 dia ba say ma dance dia me kodi ye no menye nipa 20 ye be dosu urade and also bebre ababa gigibi wo hu ni say dosu Medimafo Herbal clinic ye won kuro bi wa santemamu a wo mo nyina say wo mo taam no ye de be che wo mo so a wo mo fa ka ba ko wo mo nyina fakaba ko na wo mu nyina de aba 20 ni bebre di aba ama bebre aba TV ni biko yinim di yeye because adanse ye koso e wo Medimafo Herbal clinic no kasofu ntimi nyina na aso dem kase we di yalefo we di maba mawie honhom fam honam fam modfo ko Medimafo sofu wona ye judi enti e de what there be somebody no come Medimafo na se ne ho antono a Medimafo die nyina aba awie ye wonim de why dey all kentia eno achi nso ye se ekura a ombabo wo mo ho modern ye fa se bi akono ho ye cheke ye afi mo na bi abosunu we mo na motimi ba Medimafo Herbal clinic dodo ye ba betu boho ache kromu ni nyina no so kan asem we ebisi hefa Juma Medimafo Herbal clinic AD no enya asam ketwa se obi pe TV no ye beche ni Easter Monday dia onu de efiri ene koyi a omla Medimafo Herbal clinic card na wo ba beje no sa card na Easter Monday ni dura wo de ba be di live na 1 to 50 no unya kwan no bia wo ba beje wo TV de ya kan no na ya kan ayaresa aba ama Ghana manyina abama obibiela otu ne nan esi Medimafo Herbal clinic anano dwala na man bia ofiri jama bae na okase ofiri ablochire bechia ya na ayi wonu na wobubugu ho enti na adwin nyina nse yeye no wose ma bibi kura ya ono kwachia na oma ne sika krosi esakura di ompe ni din kura tie enti afi abusuafo ba se ye bechia na wato ne hu promosi ompie fi se oma ye na yale bi anka no ento so wada ho na bibi se omla Medimafo Herbal clinic and okache oni abakuso on drive na enfamila Medimafo oso wo ba ye ne 3 days ebesi enura wanya 2 months ya wode esa ko jama sisie no ne nan no won ti bi afedi abusuafo a ompaso wo beba won ne nchen no wo mu nyina eto nsa didi bom wo he yale betimi aye wo beka obi na eye wo yale safo ene awurade na wo de tumi nyina ahye Dr. Tam da so ensa wo yale fo bi a wo hweme ka wakoma to yem se
ayaresa aba be PM wo Kumasi ebu akwa agogo doctor se gisa de wawuo ana yesie no saa nipa ipe na woni akonya wo Medimafo Herbal Clinic na se yensie na yare na hawo yare na etete wa maame enipa egu Medimafo Herbal Clinic dudu oni nyinala obiara nya na yaresa be PM wo ho na doctor onyankopon de tumi ahye ne nsa wode tam to yare so no emfa ebi ento wo yare so obi se mesisi me kotoge me chirika se me na se time unia bi na ne kidney say ya reject ne se onkowu a nyankopon nam Dr. Tam da so asa ne yare no unia bi na ne sisi chia ya nyankopon Adom enti ene watren unia bi na nani hunade a ye wo no anifra nani hunade da nyankopon nam Dr. Tam da so ayen sankyerene ene wotimi hunu bibia no ede na woda so wote wo atwentwen wananti abra chinchin abra akoma nyina wo ho anto enso Dr. Tam da so ka wo ka kira ene se baby biara wananti akwakoduru bia ka wakoma to yem na be PM wo Kumasi ebu akwa agogo ho na wudura Dr. Shaw no nan ya no nan Dr. Shaw no numa no num wo Shaw no nsia ne bre empa ho na yalefo na wato no din se Dr. Tam da so Dr. si wo bu akonta be bosome miensa eko enan mere wafo atopoma aguo enkokorafo asole anantia yentumi enkan ade akina Dr. Fun sha se ebele a adansidi enku a Dr. Mania Tio matopoma atwinio matumi akaso masole anantio ye ma mi kwa na ye na so le se obetuma beka atiatefo ho hwede onyankopon na Medimafo so aye eje se Medimafo ani ama wo hwan biem shana no obi a obi a waba baji eduro enyinse bosome miensa afi na wo bi se doctor sei na metua Medimafo se wo baji awo dura etise 1/3 wo de gu wanum guna na judu mienu num wi na woni wukuna hia munhia biem babu so beso wono insha Allah nyame ode ebama na nyinsa ba beto ye funu no mu nyinsa ne beto mu wi a ansa na de ye beje wono aboade no wode ni nyina aba umpe we na de na wo pe be PM wo Medimafo Herbal Clinic Medimafo ni awurade Medimafo de setete better oyarefo ma enfo de yale ma ho ensanso mfanko fie biem da be PM na Dr. Tam da so enfo de Tam ni bi ento yale so anano ma bo se mani adansi ama doctor enka nyankopon korantua meka mani adansi a fi se be bia me yede koduru ye no ma hunu hwi biem ko se mani tie ye da me bisa me ma se mo de me ko he de me tie se mo fo ni nkofie na ba bia duru de enye ye biem efiri ho no ma ante hwi biem kwa kasa me tie mani a na me da me mpa so me timi kasa me bisa me ma se mo de me ko he no se ye du ko Medimafo Herbal Clinic kwase ampa doctor me tin nkampa na me se de bebere betena TV so e kasa sa no kasa se oye nyame nipa Mame afedi ya yalefo bi anya ani daso se ni yale o yale ni be free no so wo bra wade na ni akyere mo wo Medimafo Herbal Clinic wo Kumasi ho na wo nyankopon adom ti wo be PM a wade tam eto wo yale so na wo yale no so wo sanfo nko ensanso mfanko fie bi anano ma bi o se na me se mabusuanfo wo kumi na yafa me kokofu me ye kokofo wie ye mfinhia nan ne mentimi si mu da majo yanse ye kumi ede afa enso se na dua hini ha makeka ewo Medimafo ma chinchin akoba bi ni kwasa nka me chinchin koka obisi ne sofu hu no se wo hye ka eko unity wo so wo wu onkan kire na adai enye wo na me ma safu ma behwe ewo a wonya stroke na no juo da ye a wontumi nkasa wontumi ne dia wanu nyina achie ene ya wada wo hye ni kasa abre kwa yuti wo wu a ka kire no osimi ngui na mum eye Medimafo Herbal Clinic Medimafo abama obi biela obetu anamo abaho gisa de wo wu pe na obe piemu a yentumi na se unwi na woti ase na yale na hawo yale na etete wu a be piem ewo ho ebubuafo nyina tumi nante
edi frafo nyina tumi snap panier stroke diabetes pressure yale enka wo nyina ye ntatia case ewo Medimafo Herbal Clinic be PM na wo ba Dr. Tam da so a nyankopon de tumi ahye ne nsa Dr. Kana asem bi se wo nyankopon ne yale safo efiri se de wo ye ka no ka se ya ono na wo ye enti nyankopon ne bo ni padua dia ba bibiala sinto o how amanie bia hye bia no ono pe na wo nyankopon onfuru ni pe munya na de da o de fa na ko a wo hu ni pa mobo na ko a nipa yale hia ni chesika me ka ma bi go so wo se na me die akoso mon kanye de mede na manyetika de aba obida na ma bi yi wonu na danfo yo bo se hwe doctor no kakra bi ekura wu biala wo de koduru Medimafo Herbal Clinic eho yen reject sika bia de ekura wu bia se yetaku simple wo bedura doctor be hwe so na wa ma ho eduro na yare so wo de ba no on stand so fanko efie da be piem wo kumase ebu akwa agogo oyalefo bia kai se Medimafo ye Medimafo Herbal Clinic eye Dr. Tam da so ono na awie ye bere ebura ni petu sikaguo nipa eboka na edipa tete wo yalesa ho no yankopon de na ba besi wo se onfa ne so na onsa yale be bia wo bia no enka se minya ho anka be konso Dr. Kwan ewa aboa pese didi kwan enwa be piem wo kumase ebua kwa agogo na Dr. Tam da so wo de Tam eto wo yale so no enfa bi ento so wo ba ti kumase ule utuwa so wo ba ebua kwa si police station we see wa bisa se me pe Tam da so taxi station no ye be chiro wo beduru a clinic fa yes station kama e green and white wo beduru a number no ye 0244 774282 and now 0500 727215 ufre we nyina eba Medimafo Herbal Clinic nyamisha dog yada se papa Dr. Time da so de di eno no yare bia time ne da so so ana so anso de ana se ne wontumi nye no yada na se pa mamen komra na me won komo bi e wo ho ye ba e beto so